combined planting for food and jobs now the buy and ya no kwa e mo yen susu ka ho enti se wudria uni aba na wutwade ndi suka koko ni ade nyina emme nyina ya hunu bi wa habanche kube ni nyina ba ha ne ama ya hu ya ni so ade se de obeye bia no Nyankopon bekuso ama nhyira ba so ama watimi anya aduane wo ama watimi akreti aduma nsuso ama afoforo yempeni fo no e kire se mmabunu no momodia na omonfa omonhunhye efise kre aduma no ahoto wo ebema osika ebetimi ama waboa afefo a aka no nsuso enenso so omwabie yani ama yehunu se assembly no ho no omubi madie no ekire pa na omwabo mumodi yie se omunsa abomodi atne akeka yemkuro ya especially yenya yewo oboguma mu ha no yatititi no kuro ni nyina assembly no ensa aka ho yes sana asante achim anafo nkuro no nyina soso obubu ewumudi eda mpanifo na se ewade a wode che afiafo yi se ye ho a yehunti no na ama yeyi ya mpanifo na bonfia ene de onwa chechiru ama yehu bibia no yasemti a yebeka ne se onyame nhira mo ntino mo amoba ebe ma adwumadie nyina ekoyie no oboguma ndamase mpanimfo nso ya damase se mutimidi sai dwumachichiri eba ebesi obogu maimu ha ama yanso so ama ya bibie dache kasebra ha yebeyire yehu na ya yekudwuma no nso bi abekan efise me America says mudi me wajima me yeri koko food ndende enti se mo ere ya fi ebeba no me na me be kieni a odi kan oni Israel bi da